kasa yetu fa na omanfo ewo Essaso eye Upper West Akyem mensinimo ewo epoye mantemo de adesre eto Ministry of Communications na fe aban mu mpanifo bia ewo so wo mu di dwuma ma wo mo sei wo mra na wo meboa wo mfi se ne tetefo anu ana obi adi di dwuma nanso wo mu de agese wo mu furu dua kodua ne konkom nko ansa na watumi ne wadofo kra adi enkomo woni Adom kase ne di enkomo yi na ni nyina beda adi a na wonnua ba akokwa wi ankenye nyame na ba mu ankoto na nanom wonse do ni nyina no eye nkomo opese wodie e wotetefo so Adom TV kase ediba Adehye wo Akyem Essaso eno no wo Upper West Akyem mensimu ewa piemantemu no e de adesre soronko ato aban ene telecommunication companies ahodo ninum se wo mra won sere ban manimanimu yi sense telecommunication network ni kuro no so honti se wo be ye call a age wo fu nkube eni nnua ahodo ansa wakosiri nkom aye call no eno emu akora abrantie bi furukube se wakoye call mo bofo mu a nyame nko an ka woto nanan wonse do Wachrese ekura wotiso yi ogefo no hwan sa ban mu mpenifo bi baba ho a age sa abato aso ansa nti obi hu hawo na waboa won ni se nti na woni fa Adom kase so aton won hawa kira mansan se wo mra won sra ban mu network semde o ha yen pa enyi network che ekofukubi ana kukubi titenti akofo ekogina na ansa na akofro bi de bi okra etumufu obi ne dan ansa na yen network wala shobe mpan na ye dan mu fu bi mama pa abo ho nti ona no hia network no hia yeto abema no obi ampo ma hebio waja wo imi ala ye fra bane wo magina sele won ye show ona na aka se ye fie ma bi na fisi ye be pro fisi ye nkre bi le ebi obi hia wa chi se kofu do ansa na ye be ye call na ma chi se ke gina ba bi achichira ansa na nya network wa ha ye nya network obi flower omba woso fro bia onko bibi hia okra na ke bi pa na afre no kra nya network obi from manti na na kufa ado ni nya ala ye bi sade no omba ye ma he oba ha wa hia be kasere obi ba bi si bia men so ya hwe enyima omba nti ye hwe de obo ba bobo he na yesu ye ho ahan kakra wa ha ye ni network how de ye obi papa ehia de a sise bi ya wogine krampo no obi frɛ wa nya de obi nya no obi so frɛ wa emba nti network asem de papa Essaso eda Akyem akroso asamankese ene abam emfinfin adehye ne kire se wonya telecommunication network no a ebeboa amoabrabo atumpon afedamo ede amane boyi efri Akyem Essaso ene ebra Adom kase